Paapa. O phone yɛ apɛ baako ma me. Ah, wopɛ bi? Eh, maka kyerɛ madamfo bi, Mr. Pat, obi bɛba nkyɛn. Ɔba mɛgye bi ama. Eh, ɔde ne ho. Ama ɛkyɛ oyi kwan, oyi akwan. Ɛyɛ wɔde ma ebo sɛ. M'anim nyɛ bosa na madam nya akɔ. Ɔnya kɔ. Papa wei deɛ hmm, ɛnyɛ ne bɔne mu a ɛna biribiara so bɔkɔɔ. Ɛm wei deɛ ɛyɛ bɛrima bi a mahyia ne nanse a wɔsi wei ɛm ɔba bɛware me. Wasɛ ahyia bi. Masɛ ahyia bi a wɔsi nkɔpɛ so ɔbɛhu m'abusua especially me papa ne me sister ne me bra na ɛɛm wagye me nsam awareɛ nti wei me ɔfrɛ me na meka kyerɛ no sɛ saa deɛ a medi kan ba abɛyi wɔ asotie ansa na me ankasa mahyɛ ne da a ɔmbrɛ fie ɛno nti na mede asɔre a. Bɛrima no a ɔba ha no ana deɛ ɔbɛto me no. Ɛnsɛ sister wɔ so waba abɛto wɔ ha. Papa mesi bɛrima no ho fɛ no bɛrima tuntum bi kama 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 bi o. Me deɛ mempɛ me ho asɛm. Bɛrima bi ade bɛbɛ bi a mɛgyina to. Dabi papa wo mu ayɛ no asɛ. Dabi o me mempɛ sɛ mobɛka ho asɛm sɛ aa na obi aba mapam obi aba mapam no. Mese kɔfa no bra. Mene wo di asɛm. Na wo deɛ wo mpɛ wo ho asɛm yi deɛ asɛ deɛ yɛ papa. Nipa no de bɛrima bɛrima abɛfie nkwa bɛrima no bɛto mo ase. Bɛrima animuonyamfo bɛrima tuntum bi a ne ho fɛfɛfɛfɛfɛ. Ɛnam so nkɔfa ne bra. Ɛnti deɛ woyɛ no asɛ wompene so but wode by force bi na ɛfa. Na statement a make me deɛ mempɛ me ho asɛm deɛ ɔde bɛbɛ biara. Sɛ da biara mobɔ me ti so nti na meka saa. Papa. Kɔfa ne bra. Mate nti da bɛn na ɔmbra. Oh wo deɛ wo ne ne ka date a wobɛka no sɛ me deɛ wonim sɛ me Eh, mente mente wei biara me adwuma bi ani hɔ wo papa sisi me ba pension Masɛ na wo deɛ mekɔ akɔfrɛ ne sɛ sɛ wɔkyena wɔbɛyɛ less busy a wɔmbra ama na mene mama ne mmra ma ne mmra nyɛ ne ntɛm na ɔnkɔ ɛna mekɔ deɛ mekɔ akɔfrɛ no meda ase so Wode sɛ wokyerɛ yi wo nua bɛware. Ɛɛ ɔbɛware. Na papa bisa kwan so na yɛmbɔ yɛn. Bisa deɛ kwan so nyɛ na ase wobɛka asɛm akyerɛ wo nua no. Papa sɛ ɔde nipa aba Papa ɔde wo wawo aba na na wabusa. wakasa na ayɛ fɛ. Awurade ma mabotrɛ wate. Deɛ wo kaka. Ɛɛ sista ama kwan so. Ɛɛ kwan so bɔkɔ me nua bɛrima. Wei deɛ ɛnyɛ ne bɔne mu a. Ɛɛ berɛ yi ɛna menam a na mekɔhyia no ɔse ɔpɛ sɛ ɔware me. Na mese ɛɛ mede me ho ba mende me ho saa. Mewɔ agya, mewɔ anua mo a ɛwɔ sɛ yɛtumi bɛhu wɔn. Ne nea mowɔ abusua. Mewɔ abusua. Nti ɔyɛɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɔtutu kwan. Wei koraa ɔfiri Dubai baeɛ 2 days mu pɛpɛɛpɛ a ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛkyea me papa paapa ne mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a awareɛ no nhyehyɛeɛ biribi a ɛwɔ hɔ biara paapa de ama no. Nti paapa wohuu me wura yi a Ɛnyɛ ne bɔne mu. Na mmom paapa, mehu sɛ mebaeɛ no a wompɛ sɛ wobɛbusa kwan so no, hwɛ paapa me dɛ meka kyerɛ wo. Dabi dabi, kɔhwɛ o. Ato aniberɛ. Paapa meka kyerɛ wo sɛ awareɛ wei, wobɛpene o wompene o, meware. Berɛ a wei melee ne ho ara. Ɛnyɛ deɛ wobɛka na mebɛtie. Meka kyerɛ wo paapa, kɔmfeɔn. Bra. Wei dɛ mpakyɛ nka wobɛtumi atu wo kyɛ na nka yɛhu. Ɛnyɛ w'asɛm sister. Dabi a me bu fu mɔ na wo a woyɛ panyin wode bi aba fie da sister. Sister ma ayɛ. Sɛdeɛ tie bia mepɛ. Papa. Mepɛ. Deɛ aba ni o. Mate. Sɛ seesei no, ɔse wode wakɔfa na bɛni. Ɛnyɛ deɛ makɔfa na bɛni papa. Bɛrima a manya no, bɛrima nimonyamfoɔ, ɔbɛhyɛ me nimonyam. Ɛnyɛ deɛ makɔ akɔfa aba. Ama nya aboterɛ na ɔbɛpene. Wɔn akoma kɔ soro do nya aboterɛ. Mɛ mpatsɔ ɛfɛ ɔsɛ. Mpatsɔ ɔkasa na yɛn ti o. Yɛn ti ɔkasa. O de ɔsɛ. O sere paa. Mpatsɔ wɔn nya sɛ. Sister adai. Ama nya aboterɛ. Wɔnya 100 years kura mɛware o. Obi nkasa na yɛnya sasa na yɛpene sɛ ɔbɛware. Wɔnya sɛ. Mpatsɔ mo 75. Ah, sɛ na ha ne fu white white nti na pɛsi ehu. Ba bra mesrɛ Me nua deɛ me papa ɔbɛpene o wɔmpene o ɔbɛware. Mewɔ nua bɛrima ɔbɛgyina mu. O papa de wapene awie. Ɔbɛware. Sɛ no kora na ɛha. Papa o de ɔda ma. Papa o de asɛm bi ɛni ho. O sista tan na. Sɛ sɛ moagye awadeɛ no awie. Ah, nti menni ho asɛm biara. Oh, papa, hwɛ. Papa akasa no ɛsa ntwa yie. Papa no kura ni. Ebi aberanteɛ ni ɛsɛ okura okuta sɛ wofiri he, woyɛ di adwuma, woyɛ sei. Papa gye tum. Ɔyɛ fantini. Ofiri Mfante kuro bɛn so? Mankasi. Kasa. Mpakyɛ sɛ wode wada wɔn asɛm ni saa me kwan so nti ɛma me hu sɛ mebie m'ano aka Wode yɛmfa no sɛ wabusa wo nti Wo wode na ka. mebisa wo sɛ ofiri kuro bɛn so? Pakyɛ ɔfiri ɔfiri Mfante. Mfante kuro bɛn so? Bisa ne kwan so ɛ papa. Nipa yi te a. Ama ɛni kwan sɛ woyɛ saa. Pia wo ho ase. Ɛsɛ kɔ bɛma no kɔ bɛka sɛ womu adeɛ. Ɔbaa no kura Ɛso wobu adeɛ nya abotrɛ. Hwɛ o, asɛm a mebisa no, wɔnim bɛrima no kora kuro. Kofi kwan soɔ no akɔfa Mpakyɛ ɔnnim na na ɔpɛ sɛ nka watu w'ani wotu ɛno nti na ɛma no ɛka ne saa. Etuo bi anim ano a mebɛto. Nti ade a papa Ɛne yi. mpakyɛ mefiri Cape. Wofiri Cape? Mepakyɛ. Guae fie? Mepakyɛ. Mate. Ɛhɔ ara na mepɛ. Me ho bɛdwo. Papa, ah, ama, sɛ wɔyɛ agye wɔn so. Adeɛ bi wɔ hɔ a ɛyɛ abotrɛ, ɛnyɛ gidigidi. M'ani ambrɛ anka ebi Dabi nyɛ saa. A wobɛka sɛ afia, me nso so mɛfoa wo so. Sisi deɛ kora de nipa mu ti. Oh! Papa, na menhyira wo. Meda ase papa. Bra, yɛsɛ mo akɔ aba bio. Ɛɛ, na deɛ ɛteɛ ne sɛ. Animanimu yɛ aka kyerɛ. Me nso me din de Bright Kojo Owusu. Anaasɛ C Confion. We first near 2023 and beyond ne heat, but 2024 and beyond Jimmy so elevation. But yes, sister ma so deɛ sɛ bi mpɛdwa sa, me sister panin na ɛno. Nyankopɔn na ɛda yɛda n'ase sɛ ɔde wabɛka yɛn ho ɛwɔ abusua mu, mesrɛ wo. Bɔ me so ɛ. O sɛ ɔno na adi bɛrima ama. Mesrɛ wo. Yɛgyapadeɛ nyinaa na sɛ bi mpɛdwa sa osi hɔ no. Yɛ papa nya ate ase wie, mepɛ wakyɛ wadaama. Kɔ a wode no rekɔ no, yɛhyira so ma wo kosɛkosɛkosɛkosɛ. Mesrɛ wo, hwɛ ne so yie. Sane sɛ wiase ma yɛwɔ obi adeɛ wɔ yi, yɛfa yɛ ne yie, yɛmfa nsɛe no. Ɛna sɛ bi mehwɛ w'ani akyi brown brown ne new white white afu wɔ wings no wɔ wings a, wobɛnyini. O sɛ meka asɛm. Wobɛyɛ pɛ ne mu, w'ani afi. Nti no, menkasa bebree, wadaama, why? Yeah. Ɛna bɛrima na, me so me na meyɛ panyin, ɔmo nyinaa panyin. Deɛ mɛka kyerɛ sɛ mesɛ me nua no, ɔde akoma so. Hwɛ ne yie. Adeɛ a yɛkyiri sɛ wobɛtene wo nsa ɛde abɔ ɔbaa, ɛno deɛ mpɛ. Nti mesrɛ wo deɛ me so mewɔ ka no. Ka mɛka sɛ. Me deɛ sɛ mesi siesie no mahyira so ama wo. Wotumi ne no kɔ. Ɛberɛ no so a, ne sika wɔ hɔ a. Na wabɛyɛ ne ho adeɛ. Na wabɛyɛ ne ho adeɛ. Kakra mɛka sɛ meda mo ase. Na ne nyinaa ne sɛ sɛ bi wontumi mfa obi de hyeɛ ɛwɔ kwan ho na womfa wonyɛ no basabasa. Wɔ sɛ ɔde ne ba fie na abusua nyinaa ehu sɛ nipa a wɔfaa no no ɔno nso wɔ abusua. Nti sɛ biribi ni anaasɛ biribi si a na wɔn ahu sɛ ahanom na ɔwɔ anaasɛ sei. Nti mede ne baeɛ a me nso ne kwan so sɛ ɛyɛ awareɛ kwan so a na mebaeɛ. Mempɛ sɛ mefa obi de hyeɛ ayɛ ne basabasa. Mepatwo na ɔda ma mentwa no mpatwo wɔyɛ adwuma bɛn? Ɛyɛ a mekɔ kwan so kɔfa nneɛma. Nneɛma bɛn saa? Oh, Sɛ kwan so obi kɔfa nkahuro, obi kɔfa pampers. Memfa adeɛ baako. Spare parts so deɛ yɛ mekɔ Dubai a nneɛma biara metumi de ba. Oh, nice. Phone so ɛdeɛ yɛ o. Ah, sɛ woyɛ business man. Mepatwo. Okay. Oh, Ɛyɛ a wokɔ China. Mepatwo. Ɛyɛ atɔkyerɛ ne phone deɛ ɛnyɛ no bi brɛ me. Mepatwo ne bi. Yɛwɔ first grade, second grade, third grade. Ɔsɛ ɔpɛ deɛ ɛnyɛ. Deɛ ɛnyɛ no. Oh, ma se deɛ sɛ mentumi Me ntɔ a ade mo na phone. mi su. Mentumi ntɔ ade phone mmerɛ wo. Deɛ ɛnyɛ no deɛ ɔkɔ ɔpɛ yam. Aha, ɔno koraa yɛwɔ papa wɔ hɔ. Ah, wei bi na meka. Okay, ready. Ɔda ma patwo na Kumasi anso wote he pɔtee? Mepatwo mete fly ha. Oh, saa. Yɛayɛ fly. Saa nsɛm wei no nyinaa bisa wo nua no. Wei yɛ adeɛ a ɛsɛ wobisa wo. Bɛrima ne wɔ ha. Nti ɛwɔ sɛ obisa me. Wode ate no, ɔno deɛ kɔbɔ ahobra. Nti madam mo patwo biribi ni a na mo nso ɛha ma na ma so mama me. Yɛbɛmu ahu. Mate. Ɛte sɛn? Nyame adom papa. Yɛmmɔ mpaeɛ. Awurade yɛbɔ mpaeɛ ɛda wo ase. Ɛnɛ anɔpa wo yɛgya yɛn nkɔmmɔdi ɛhyɛ wo nsa. Wo a wowɔ biribiara mu a ɛwie yie no, Awurade bra yɛn sraban yi mu ɛwɔ Jesus name. Amen. Ah, wei deɛ mpanimfoɔ sɛ yɛnim so yɛbisa. Mama nkɔɛ. Papa wei deɛ wohu yɛ awie yi a ɛnyɛ ne bɔne. Aberante yi ɛna mehyia no ɔse ɔbɛ ɔba abɛware me n'ani gye me ho ɔba abɛware me nti mede no kɔkyea me papa wei deɛ ɔno ase a menni hwee ka. Sɛ ɔsɛ ɔbɛware me a menkɔ na ɔnware me. Ɛne sɛ mese sɛ mede no akyea me physical papa awie aka me spiritual father nti na papa mede no aba a mede no ba abɛkyerɛ wo. Amen. Amen. Sɛ wodi asɛmpa. Agya, ma mema wo akwaaba. Na yɛfrɛ wo sɛ? Mpakyɛ yɛfrɛ me Ɔsɛe. Ɔsɛe. Mepakyɛ. Na mpakyɛ wo ɛdɛ adwuma na ɔyɛ? Mepakyɛ wada wo ma mekɔ kwan so kakra. Mekɔ me meyɛ business man na mekɔfa nneɛma ɛna memfa adeɛ baako. Mekɔ a deɛ menya akwan baabi a country bi a mekɔ so biara nneɛma a mehwɛ a emuvi wɔ hɔ no na mede aba Ghana. Baabi a maba abɛtɔ bi a phones ne spare parts ne ade. Na wokɔ da asɔre? Mepakyɛ mekɔ Great Baptist. Agya. Yɛda Awurade ase. Deɛ mɛka ne sɛ awareɛ deɛ ɛyɛ Onyankopɔn ani so adeɛ a ɛsom bo kɛseɛ paa. Nti wanya aba anim a ne papa agye atom ne deɛ nea aka ne sɛ yɛde mpaebɔ bɛtaa mo akyi sɛ ɛfiri saa bere yi ɛkɔsi sɛ ɔbaa bɛyɛ ne ho adeɛ a ɛbɛfata sɛ awareɛ ankasa no Onyame bɛma nea mobɛyɛ biara no ɛbɛkɔ so yie. Nti yɛbɛsrɛ Awurade nso de ama mo. Nti Nyame nhyira wa bɛrima na ka hunu sɛ nea woyɛ no ɛsom bo wɔ Awurade anim. Nti yɛn nso yɛta w'akyi wɔ sunsum mu. Na menim sɛ Awurade nti ɛbɛyɛ yie. Nyankopɔn nhyira wo bebree. Sister Amansi adeɛ. Papa agya w'adaworoma. Ɛnyɛ wo ara na wokyerɛkyerɛ me nneɛma bi. Ɛsan de mpaebɔ taa m'akyi a, anka ɛyɛ me sɛ by now anka maka m'ano aduru awu. Mm, but ne nyinaa mu no, wosan akyekye me werɛ. Nyame nhyira wo so. Nhyira wo so paa. Ɛbi nipa bi so ɛyɛ yɛ fɛ, ɛyɛ yɛ akɔnɔ. Sesɛ bio, yɛwɔ spiritual father daa ne daa nyinaa ɔbɔ yɛn akyi dɔm. Ɛfiri sɛ mehu ɔbaa yi, da biara yɛdi nkɔmmɔ a ɔka w'asɛm. Sɛ sɛ sɛn ha a wakosi tu ne fo, wode wode ne wura honhom mu. Sɛ da biara ɔka sɛ sɛ wanyɛ wo a wobɔ n'akyi dɔm a nka ebi a saa mmere kora nka aboa bi akye no awe. Nso Nyankopɔn hata soro ɛnam wo so ama daa ne daa nyinaa no, sɛbio deɛ ɛbɛyɛ yareɛ, musuo, ɛsɛn biara no, wapɛ afiri ne so a daa ne daa nyinaa no, ahoɔden wɔ hɔ a ɔtumi gyina ne nan so deɛ, ɔbɔ wo din paa, yɛdi nkɔmmɔ bi a ɔbɔ wo din, apostol deɛ, sɛnea wɔsie nyɛ ɔno a, nka ebia saa mmere koraa nka mafiri wiase. Nso Nyame a ɔhata wo a ɔnam wo so ama biribiara yɛ successful no deɛ, Nyankopɔn nka ho. Yɛn nso yɛkɔ yɛn kotodwe anim a, yɛn nso yɛsrɛ nkwa tenten ne yiedie de to abrabɔ so. Sɛ nkwa ne ahoɔden wɔ hɔ ma wo a, ɛna wo nso daa ne daa nyinaa wobɛbɔ yɛn akyi dɔm ama yɛn. Nyame nka ho paa papa. Amen. Yɛbɛkɔ so asrɛ Awurade. Yɛate a papa. Ɛnɛ yɛbɛsrɛ kwan Yo, yo, kakra. yo, yo. Nti Awurade time nka no ho. so duru a, ɛsɛ mekɔyɛ ahoboa. Nti biribiara duru a, Awurade wo nso. mmoa mo ma mo ntotoeɛ nyinaa nkɔ so waa no waa. Yɛda ase. Nhyira Ɛne yɛpɛ sɛ abusua no hu sɛ wagye biribiara ato. Sɛ yɛn nso yɛakɔ. Papa no ate aseɛ deɛ ne ɛno ano. Ate papa. Nti ɛnna yɛn nso yɛkɔ biribiara ni a Yo, yo. yɛbɛma waso ate. Yo. Papa Awurade ɛnɛ nhyira wo. Ɔnka wo so. Nyame nhyira wo yɛda ase so. Mate a papa. Father deɛ ɔyɛ nipa o. Papa. E papa, de bi wɔ so a woyɛ nyɛ fɛ o. Nti adi nti papa wo pene sɛ ɔnware no. Papa nti aberante ɔnti wonim aberante ɔba yi. Aberante wɔtumi akɔto obi mu naa, akɔto akora bi mu naa. Wɔn so wɔka sɛ ɔso wɔkɔ kwan so. Ɛkwan so mema te saa yi so mimi nim no dada. Ɛkwan so yɛ sɛ ɔkɔ nyim akora ketewa bi a nti wadwane a ɔde aba ha sei. Paapa mpene o, mpene. Mpene ma ne nwale no. Mempɛ sɛ obiara bɛbɔ me din, nti me deɛ seesei no, mabrɛ ne mpene mpene. Deɛ meka ara ne sɛ, ɔne ne nante, ɛyɛ yie ma no a, na wafa. Na sɛ papa ayɛ sɛ nyɛ because sɛ biribi ba wo din na ɛbɛbɔ wate aseɛ ana aberante akora ketewa bɛyɛ sɛ ɛyi 9 years or sɛ 10 years wɔtumi akɔ rape no wo ma aba akɔwale no. Gyae. Ɔrepu ɔno a ɔbɛsua nyansa. Ɔrepu wɔn ankasa. Ɛnyɛ ama. Papa me de nokorɛ meka kyerɛ no papa ɛma asɛm mma nsa o ɛma asɛm mma nsa abɛ wɔatu kɔ nye sɛ ma bebree. Yɛbɔ me din dodo yɛbɔ me din dodo nti wo deɛ. Gyaa no ɔno a deɛ ɔbɛyɛ no biara awadeɛ no ɔmfa mma koraa no a me deɛ wɔne ne te koraa mepɛ na mo ato. Ah, na yi koraa na adɛn nto obi ma ne bɛhwɛ ma no nti a na okay nti na ɛtwi Masa, good evening. Fine. Apɔ bɔkɔ deɛ. Nyame adom. Wei mama ne kasa tenten. Mesrɛ wo. Asɛm ne mede ba bɛto anim seposeposo te sɛ apɔnkye dua. Mesrɛ wo, me, me girl ni amatundura. Me ne ne te. Na sɛ mehwehwɛ na mehu no deɛ mete a ne sɛ bɛse wo wagye no a kyɛ sɛ wagye no abɔ so. Boss, mebɛka kyerɛ wo. Sɛ wompɛ ho asɛm na sɛ wopɛ sɛ wonya wo ti edidim sa nkwama ne fa wo menim ma ahotɔ wa me sɛ ogya n'akyidie. Asɛm a brɛ woka yi, ama Tundra no na ɛka saa asɛm no akyerɛ wo sɛ sei anaasɛ w'ankasa na wonim na wobaa fie a? Ama Tundra yɛ girl a me me ne no te, me girl. A abusuafoɔ nim. Ah, papa de asɛm no woka na ade mpena nyina na abusua nim. Me me ne me hu ɔbaa na me ne ne tena me ma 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 ne na anyɛ no ɔkwan nkyɛn. Me baa fie ɛma abusuafoɔ no nyinaa hu ya yɛayɛ card nyinaa me ba ba bɛyɛ ne ho adeɛ m'anim ya ɛma abusuafoɔ nyinaa nim. Ne ne spiritual father a koraa no nnim a yɛakɔ akɔkyea no onim biribi a deɛ ɛkɔ so bi a meba abɛyɛ ɔba no ade ɛyɛ dɛn na woso na woso ɛno no fa me ho sɛn ɛno no fɛ w'asɛm a woka wotwerɛ no bɔ agura fɛ fa me ho sɛn ɛno ɛmfa me ho mmerɛ bi o mimi deɛ menim sɛ megɛ a me ne ne te mempena me me ne te maka kyerɛ ma me ne te a meka twi no Bra, mesrɛ wo, ma menka m'adeɛ ntwi no. Yɛ mpena biara ne abusua anim. Wo ne wo pɛ na woakɔyi w'anim a mesrɛ wo. Wopɛ sɛ onya ti didi ma sɛdeɛ mekae no. Deɛ na ti die. Kɔ 2024 bra, eh, we no go gree with anybody. Ma memfa m'adeɛ nso kɔ akɔ kɔpɛ wo deɛ. 2023 deɛ yɛso yɛyɛ papa akɔ saa. Me deɛ me me ne papa bi. Me ne papa bi a menim no. Eti 2024 wei deɛ bra mesrɛ wo. We no go gree because nyɛ adeɛ sɛ me me toɔ no mabɔ ne ho ka. Mabɔ ne ho ka paa yie, nyɛ ade ketewa sɛ ebia kwankyerɛ nkwankyerɛ bra. Wonim the way ɔsi teɛ, woahunu sɛ wɔsi teɛ. Sɛbi, bibie no a mentɔ ma no. Bibie no obi sɛ ma memfa ma no. Phone koraa wofrɛ no edi si so koraa me ne metɔ ma no. Eti bra mesrɛ wo, meka kyerɛ wo pɛ nye pɛ mfa. Wopɛ wo ti adidi ma gye ne kyidie. Oh, ɛyɛ na wo da. Sɛ meka kyerɛ sɛ sɛ 2024 ɛnyɛ ma ma ah. mayɛ m'adwene sɛ me so meyɛ papa akɔ saa nka saa mmerɛ wobɛwura me fie a no kamatam biribi koraa de ahwe wo tirim bra meka kyerɛ wo bra woka kyerɛ me sɛ meda mese 2024 me so meyɛ papa akɔ saa ɛnyɛ saa ka wobɛwura fie a no saa mmerɛ kamatam biribi koraa de abɔ wo tirim ah dabi na kwa woka sɛ mebaa me ne woyɛ ne bɔkɔɔ no wodwen sɛ memmerɛ saa wahu wonyɛ mmerɛ Wodwene sɛ me mmerɛ? Me nso menyɛ mmerɛ. Bra! Me deɛ meka kyerɛ o, nka hwɛ me ne me kane a mebra nka wo me me so wo ti sɛ na maka ho sɛ kafo. But ne ma wɔ bɔkɔ. Wo hwene ne sua na me nso me de ahyɛ m'anum maka nkyɛnkyɛn no ɛne waso ma kurikuri nkyɛnkyɛn no. Fa wo dede sɛ Wo deɛ sɛ maka kyerɛ o sɛ wo pɛ wo ti adidi mu a masa gya n'akyiridie na deɛ gyina na yɛ wo ho dɔ ayi. Wo obi bɔ ne gɛ ho ka na sɛ ɔne ne wia na Na maka akyerɛ wo. Wobɛyɛ sɛ woda. M'ani kum. Wo woda o. M'ani kum. Woda wɔ street no so. Yo. Fa wo dede koraa kɔ no a. A ɔba abɛgyina wobɛtrɛte me. Hwɛ. Ah, daabi o, mente nneɛma ase. Ama wɔ obi a wonim sɛ meba aba abɛyɛ wo ho adeɛ anim anim yi a yɛakyɛ card no. Wo sa atwe mpena ama gyimifo wei ba abɛgyina me m'anim aba abɛtrɛte me. Mate, menim deɛ mɛyɛ. Me, wode me wode asɛm, asuasɛm. Kwan bɛfa so a memɛgu no deɛ mɛgu no. Mahwɛ biribiara. Oh, sɛ sɛdeɛ ɔka kyerɛ me naa wagya me kɔtɔ. Mene mente wo kasa o. Oh, sɛ mpono ne meka. Ah, dabi sɛ kasa no wɔ fam mente. Sɛ mekɔ na ogyina ne kaa ho ɛpepa ho na meka kyerɛ sɛ bra sista he a wo ne ne te wonim sɛ me ne ne te mabɔ ne ho ka Mato sei, fon a wɔyi so nyinaa me ne metɔ ma no de ade ade. Nti gya n'akyiri di. Nti gya n'akyiri di, ɛnyɛ saa wopɛ wo ti adidi mu a. Gya n'akyiridie. Ɛne wɔhyɛ ase wɔ kasakasa na mesɛ bra wonim baabi a mefiri mehaha m'ani kyerɛ na wohwɛ no sisi deɛ atɔ ne so ne yɛ mu ahye na wo nua no badeɛ a mehwɛ meyɛ sure sɛ ɔbɛwɔ no atifo sɛ sɛbi adeɛ ɛnyɛ. Ɛno ano no. Me deɛ menya obi a me ne yɛ deal na sɛ deal ne fa sɛ me ho tɔ me. I know sɛ sika wɔ mu. Wo deɛ mate mɛsɛtew. Why? Wo deɛ mɛsɛne mo ba mo na ma wo. Oh sister sɛ nye saa no ne me kɛ. Dabi mɛsɛ ade me ne wo nam na me me force guy. Me force guy me me deal deɛ ka wo mɛsɛne ama wo. Oh sister. Na na no deɛ ma kɔ live bi ma. Wo de ma me deɛ ba na me de me sɛ gya so gya so. Mɛsɛne ama wo. Why kasa. Mate sister me da ase. Na me bi sɛ me ntini wo yɛ onua nsa. Ei, krakye, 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 ɛno ɛnyɛ w'asɛm. Ebi sɛ yɛ me nwanwa sɛ wo nua na o. Na wonim sɛ tie, sɛ wo maa no so kɔ pa a, ɛka me account. Oh, dabi ɛno deɛ, me wo ni wo ni mi bisa. Ma no na wo tirim, simple na. Hey, sister nie. Hey. Ɔyɛ wo tiri sɛ ayowa. Ne bɔ ne kɔ na no kɔ si nipa nyinaa kɔ na ne ti kakraka. Naama, mɛkyerɛ wo hyɛ game afɛ wo.